yɛde dwumadi a ɛyɛ sonko kwan so koraa ɛde ɛbrɛ wo obi na obi kyerɛ sɛ obi ka ano ne yɛde saa dwumadi no nyinaa yɛaboa yɛn ho a yɛde ɛba awaleɛ mu amamele mu deɛ edu baabi a yɛana wo nte aseɛ no ɛno na yɛde brɛ wo mene nana yɛma sikapa a yɛde saa program ɛbrɛ wo obi na obi kyerɛ ɛkwan bɛfa so a etu anamɔ ɛkwan bɛfa so etu mpɔn te sɛ wobɛte amama so nsɛm a esisie wobɛte baabi a wode w'ani bɛkyerɛ mama Kaakyire FM a ɛwɔ YouTube baabi a bɛfa biara wobɛnya bi mo nsa ka na subscribe dwumadie no mena medi ho kyerɛ me mene nana yɛma sikapa a na yɛdi ho kyerɛ me menim ne ɛwɔ fam menim adwendwen a ɛhyɛ wo so ɛtɔm la bia menim deɛ wankasa baabi a atu no wone sɛ awaleɛ no wokɔ ne sɛ yɛ korɔbo awaleɛ amamele mu nsɛm biara asante mu nsɛm ade biara a ɛwɔ sɛ yɛtumi bɔ wɔn dawuro ma waso te no ɛbɛdi ho dwuma ama wɔn nso wɔtumi anya mu kyɛfa bɔ mmɔden ara sɛ mama Kaakyire FM wobɛtumi abɔ mama Kaakyire FM fa phone no wobɔ mama Kaakyire FM a afei wo wie a subscribe woyɛ subscribe pɛ wobɔ sɛ adɔma bi abɛtɔ hɔ ɛno asɛ wobɛmi aso sɛ womia adɔma nso wie pɛ ɛfiri wɔkɔ dwumadie bi a ɛbɛnya biara no yɛkɔ atwi yɛkɔ ɔbɛma baabi biala dwumadie bi a ɛbɛyɛ biara no wo nsa ɛbɛka bi mama Kaakyire FM anaa ɛwaa ne ɛbɛhwɛ Sana nanum kaya Odipo to drop a friend is in a name I should be canny sana ye Baby I am in crap yo